Nti mekɔgyina hɔ a mebɔ agoo agoo no, ɛhɔ pɛ na apɔtorɔ kɛseɛ bi firi nsuo no mu bɛtɔɔ ɛboɔ no so. Abusuafoɔ, Ɔbɔadeɛ ne nananom adaworoma, wɔn de nnɛ nso akyɛ yɛn. Ae, sɛ yɛba ɛyɛ amammerɛ ne amanneɛ nti, ayɛ a na yɛafadeɛ no ɛsesa. Tɔ berɛ bi ahunu sɛ yɛbɔ nyansapɔ ataadeɛ ɛne hyɛɛte ahyɛɛte, deɛ ɛyɛ short sleeves ɛne deɛ ɛyɛ long sleeves. Ɛnɛ, masan abɔ fugu, fugu wei, mabɔ no bɛyɛ mprenu ni. Ɛnɛ, ɛɛm, yɛ papa Black Power, daa ne da yɛne no di nkɔmmɔ, ne fie ha, asomfo bebree wɔ ha. Wɔn a ɛyɛ akɔmfoɔ a wɔregye nteteeɛ ɛne wɔn a ɛresom yɛn Wura. Nokorɛ ne sɛ, yɛba a, ɛsom no ebi ka yɛn. Ɛnnɛ, ɛho aba sɛ yɛne wɔn bɛdi nkɔmmɔ. Ɛho ahia sɛ akɔmfoɔ a ɛwɔ ha gye nteteeɛ no, yɛne bi bɛdi nkɔmmɔ. Mpɛnpɛnsoɔ a wɔn akɔm nteteeɛ no aduru no, wɔbɛtumi akyerɛ yɛn. Ahemman, mo akɔ aba? Pakyɛ, megye wo so. Bɔkɔɔ deɛ? Nyame adom. Ne nananom adaroma. Wobɛbɔ wo din na yɛatoa so. Yoo, pakyɛ yɛfrɛ me Ama Vivian. Ae, meyɛ Kroboni. Krobɔ. Ae. Nti na yɛnka Krobɔ anaa? Sɛ wote deɛ a. Kyia ahwɛfoɔ, fa Krobɔ kyia wɔn mom yɛnhwɛ. Ekpa je pe nga nye o. Eh, imi Vivian Gino ne ije Somanya. Eh. Ɔkyerɛ sɛ ɔde Vivian na ɔbaa ha nkyɛe ɛnɛ yi ara anaa manka ne yie. Obi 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 mete Somanya nso wɔ mu. Eh. Ɛhɔ na afiri. Mepakyɛw mefi Odumase but bebree naa nim Somanya nti woka ah, Somanya a Somanya no ɔmo nim. Yɛmfa mfiri nneɛma ahodoɔ a wode ayɛ wo ho yi. Okay, aha yɛba daa bɛto mo wɔ ha nyɛ wo nko. Kyerɛ yɛn kwan bɛn na afaa so baa ha. Yoo, mɛda wo ase. Wadaroma, eh, kwan a mefaa so a mebaa ha deɛ, na ɛyɛ a metaa hwɛ mo wɔ eh, red, eh, TV so. Nyansapɔ. Nyansapɔ. Na sɛ mehwɛ me master ne a maba ne nkyɛn a, ne kyerɛkyerɛ a ɛyɛ a ɔkyerɛkyerɛ no, eh, me, mepɛ ne kyerɛkyerɛ kyerɛ sɛ eh, akɔm no kaa me no, na mente aseɛ. Ɛyɛ a na ɛyɛ me sɛ asɛ ɛyɛ ampa, asɛ ɛnyɛ ampa. Nti manante bebree, nea mepɛ sɛ mɛte no, mennya me ho nteaseɛ. Nti me starte hwɛ mo program no, the way ɔse kasa a ɔtumi ka nsɛm no, na mehu sɛ wei mekɔ ne nkyɛn a, nsɛm a ɔka no ɔbɛtumi aboa me. Sɛ ɛyɛ ampa sɛ akɔm no wɔ me so a, ɔbɛtumi ama mahu. Sɛ ɛnyɛ ampa nso so a. Ɛne sɛ akɔm no na wonnye nni sɛ wɔ hɔ. Because me ma mebɛto sɛ obi kɔm wɔ yɛ fie. Ah. Yɛbɛba kwan a ɛfaa so faa woɔ na ma misa, ɛnyɛ ha nko ara na woakyini anaa ɛnyɛ ha nko ara na woaba? Ɛmmɔ baabiara din, wokan a ɛbɛduru bɛyɛ sɛn? Oh, mekan a ɛbɛduru bɛyɛ sɛ five anaa six. Ne nyinaa ammoa wo? Ammoa me. Nea mepɛ sɛ mɛte no, Wɔntumi mma mente saa. Mekɔ a yɛse o ɛyɛ akɔm na aka wo. Okay, akɔm no ɛkaa me no like mepɛ sɛ mehu biribi sɛ like sɛn na ɛsi teɛ anaasɛ me meka m'asɛm a na wɔagyina saa asɛm no a memɛka no so na wɔde ayɛ ebisa no anaasɛ biribi ama but na still now mambɛto obi a ɔkɔm wɔ yɛ fie nti no mennya me ho nteaseɛ kɔpem time a me starte hwɛ me master sɛ ɔka akɔm ne the way akɔm teteɛ si teɛ no ɛhɛn na me faa ne number. Na deɛ na woka no na wohunu anaa na wote? Wote deɛ na woka Ebi wɔ hɔ a mete, ebi wɔ hɔ a nso mehu, ebi wɔ hɔ a daeɛ mu mehu ne nyinaa. Na wo akɔbɔ wɔn amaneɛ na wɔn aka akyerɛ wo sɛ ɛyɛ akɔm. Ebi wɔ hɔnom a the way a dressings ne baabi a megyinagyina ne nyamanyama no meka a wɔn se ebi a ɛyɛ akɔm but ɛnyɛ ɛno mepɛ sɛ meba nipa no nkyɛn a Nipa no nka nkyerɛ me sɛ ebia sei anaasɛ sei anaasɛ sei. Ɔnkyerɛ wo mu yie. Ɛna ɛwɔ me so. Ɛhɛn. Ɛno na me nya nyaa me ho te aseɛ kɔpem time a me start hwɛɛ me master program. Me hwɛ no kyɛeɛ. Me hwɛ no kyɛeɛ paa na me se dabi papa wei ɔbɛtumi ama deɛ ɛwɔ me mu no ɛbɛpue. Ɛna me faa ne number na me de frɛɛ no. Okay. Obi ani nnye biribi ho a ɔmfa ne nsa nkɔsɔ mu. Wopɛ? Me mepakyɛw na mempɛ mmom but na mayɛ rasta nti na me menim sɛ ɛyɛ wohu sɛ rasta foɔ pɛ nature nature nti me mepɛ nature. Deɛ wonim sɛ woyɛ wo natural thing. Nti menim sɛ mepɛ nature nti no ɛno ara but na mennim sɛ ɛbɛduru baabi koraa mɛ mɛnante fam saa because ɛnyɛ adeɛ a me mepɛ saa life no. Yɛnhwɛ berɛ a ɛfaa wo na afei wo nan resisi fam so yɛabɛdi ho nkɔmmɔ. Ɛyɛɛ dɛn? Ɛyɛɛ daeɛso anaa na ɛkɔɔ sɛn? Ɔdaroma, mepakyɛw metu kwan kɔ aburokyire. Ei! Mm, mekɔdii 7 years. Aburokyire? Pakyɛw ae. Ahene aburokyire? Kuwait. Ahaa. Kyerɛ sɛ wonni ɔman yi mu na ɛfaa wɔ? Mepakyɛw, dabi. Nti ɛhɔnom no, mewɔ hɔ a, me nana a ɛyɛ me maame mu papa, wawu akyɛ, mennim no. Baabi wɔ hɔnom a mewɔ hɔ a na masum daeɛ sɛ asɛ yɛadeda no a wada sei na mehu the way a ɔsi teɛ, ne structure ne ne tuntum ne ne biribia, na mafrɛ fie bisa sɛ mehu nipa bi sei. Ɛnyɛ sɛ meda asundaeɛ o, ba ebi wɔ a meda hɔ ara na ayɛ sɛ na Ɛtwa akyerɛ wo. Ɛhɛn, na ade no abɛtwa akyerɛ me na mafrɛ. Nti mefrɛ me maame a, na wakyerɛ me sɛ ebi a ɛyɛ me grandfather saa na ɔteɛ. Yɛkɔsie me nana sei, owuiɛ no menim hɔ, but ɔbɛkyerɛɛ me sɛ baabi koraa yɛsie no, musie hɔ deɛ menim hɔ, but ɔbɛkyerɛ me sɛ aha sei na yɛsie no. Na da a ɔbɛba bɛkyerɛ me no, na takra white di n'anim ɛna ɔde me kɔ yɛn yɛ fie. Nti ɛhɔnom na mebisa maame sɛ ɛhefa na ɛkɔsie me nana. Nti baabi koraa me nana bɛkyerɛ me sɛ yɛsie no, ɛhɔ pɛpɛɛpɛ na yɛkɔsie no. Nti afei nneɛma no a mehu no, afei mewɔ hɔnom a medidi nso asɛ na meyare. Me ankasa me mu no na mayɛ basaa. Ebi wɔ hɔ a mehwɛ me ho koraa wɔ ahwehwɛ mu a, asɛ mahye, asɛ mayɛ basaa. Nti ɛwɔ mu ara na ade no aka kyerɛ me sɛ kɔfa calabash. Ebi wɔ hɔ a menam dwom a wobɛhu a na mahu sideɛ egu hɔnom. Ebi wɔ hɔ a na mahu kora Physical. Ɛɛ, na ɛda hɔ. Nti mefiri aburokyire ba, me tirinwi nyinaa yɛ sideɛ nko ara. Nti sɛ ebia nipa wei na ɛtɔn adeɛ no a, medu hɔ na ɛda hɔ a na mafa. Mefa nso, ɔnka nkyerɛ me sɛ fa sika bra anaasɛ deɛ nti na ɔfae. Mefa, wobɛhu sɛ na ɔhwɛ me ti kɔ din na mede na o menya nneɛma bebree ɛboɔ. Ɛno na ɛyɛ hɔ. Ɛhɔ nneɛma bebree. Ebi wɔ hɔ nso so a menam na medu baabi a wɔtɔn incense a, wobɛhu sɛ mɛkɔ akɔgyina hɔnom na ɛyɛ me sɛ incense na ɛwɔ hɔnom, mentɔ ne nyinaa bɛgu me dɛm hɔ. Ɛyɛ wo hwam. Ɛyɛ me hwam. Na mebɛduru fie nso so a, mewɔ kɛtɛ bi wɔ hɔnom na matena ase te sɛ na akɔmfoɔ ɛtena ase na mahyehyɛ adeɛ no te sɛ ebi a obi aba wɔ hɔnom a woyɛ no ebisa no na mayɛ kɛkɛ na ɛyɛ me fɛ na mede atwa picture na megyae. Nti saa na edidi mu ara na eduru baabi sɛ na ade ne kɔ no ɛha me nipadua no. Meyɛ adwuma so a, menyɛ sika da a mɛka sɛ ma yɛyɛ adwuma tua me ka pɛ ne afɛ me wɔ fie sɛ me ba anyale a, ɛnneɛ na me maame yale, nneɛma bebree. Nti me ankasa deɛ, mentumi keep sika sɛ ebi a ma keep sika wɔ m'akyi sɛ me ba a mede bɛba bɛyɛ sɛ menyanya sika na mede tua me dan ka, medi bi a na asa, medi bi a na asa. Nti the way na mehwɛ sɛ ade ne kɔ no na ɛha me. Nti ɛfiri aseɛ na ɛyɛ anapa a, awia anaa anwummerɛ? Ebi wɔ hɔnom a awia meda hɔ a, menda wo ba me asɛ mada sɛ mayɛ sɛ Na wogye w'ahome. Ade no ɛtwa hyɛ. Nti first day a mehu no na ayɛ sɛ maame bi gyina nwura mu, ɔte sɛ mmea, ɔbɔ duku white ɛna ɔde nwera abɔ ne mu. Nti ɔwɔ ɔwɔ adua bi ase. Mi du hɔ na ɔka kyerɛ me sɛ, "Ah, adɛn nti na wɔma matena ha se atwɛn wo dedaada, afei na awoba?" Nti mi du hɔ a na ɔbam me. Nti ɔbam me na ayɛ sɛ wotu w'ani hwɛ ne se a, nsuo kɛseɛ bi ayɛ sɛ sea blue, flowers flowers sisisisi nsuo no ho a anomaa sisi so. Nti ɔde me kɔɔ nsuo no ho na ɛboɔ bi da hɔ. Nti ɔde ne nan baako esi ɛboɔ no so na baako si fam. Nti ɔfa adeɛ bi wɔ fam a na wato ato nsuo no mu na ɔka nsɛm ba. Asɛm na ɔka no deɛ, mennim asɛm koro a ɔka na m'ani ate. Na kasa na yɛ korɔbɔ kasa no? Deebi, mennim kasa koro ba mehu sɛ ɔne me di nkɔmmɔ. Nti ɛhɔ kakra kakra na meyɛ dɛn, me mede firi hɔ ɛbaeɛ. Na before mɛkɔ no, bɛrima a me ne ne te na ɔyɛ dreadlocks. Ɔnyɛ me mpena, ɔnyɛ me hwee. One day a mekɔ akɔyɛ me ti na mede bɛkɔ, mede bɛtu kwan no, meduru hɔ no mu na ade no ka gu m'aso sɛ, "Wonya nipa wei a wopɛ anaa?" Na me meyɛɛ m'aso sei na me sɛ gye adwenbɔne na aba me tirim saa no. Ɔpɛ bɔyɛ ama wo nso wopere akɔ. Gye adwenbɔne na esi me tirim saa no. Na ɔno so that time no na ɔwɔ yere. Ɛne no na yɛ familiar na akasa bi akyerɛ wo pɛn? Debi, ba me du hɔ no mu a na ade no ɛka sɛ, "Hwɛ, nipa wei wonya no sɛ okunu a wopɛ anaa?" Deɛ ɔyɛ dreadlocks. Ɛɛ, nti na ɔno nso ɔnyɛ abotire, ɔyɛ style bi, nti mi kora na Ɔno ne nyɛ fine saa. Nti mekɔ ne hɔ nom a, ne nkɔlaa na ɛyɛ ɔmo yɛ ne ti ma me. Nti ɔyɛ saa na mehwɛ n'anim na me deɛ mebɔ meyɛɛ sɛ hɛn na mekɔyɛ me ti na mekɔ. Nti aka kakra a mɛba no, ɔno nso bɛnyaa case nti yɛkyi ne too mu. Nti aka kakra a mɛba Ghana na mehu sɛ obi afrɛ me wɔ Messenger. Ɔse maame ɛyɛ a metaa hu sɛ meyɛ adwuma a mehu wɔ wo page. Na me so ɛyɛ a mebɛyɛ me ti wɔ hɔ na ɛyɛ a ɛti no bi yɛ me fɛ nti na ɛyɛ a na mehu a na mafa abɛto ɛhɛn abɛto me page. Nti the way a na ɔstarte sɛ ɔka nsɛm na mehu sɛ ɔpɛ sɛ ɔka biribi. Na me so sɛ menim sɛ wo ne ɔbaa na ɛte nti na ɔse o ɛyɛ nsɛm bebree na woba. Nti ɛhɔnom no na mekɔ akɔda no na biribi ka kyerɛ me sɛ mepɛ sɛ mehu biribi fa ne ho. Sɛ ɛyɛ ampa paa sɛ ɛyɛ a mete ni deɛ ɛna mepɛ sɛ mehu biribi. Nti medaeɛ no na mehuu sɛ nipa wei a ɔne ne ba bɛnam yi deɛ ɔwɔ akoma paa. The way a ɔteɛ no wonhu sɛ ɔdɔ wo anaasɛ ɔndɔ wo. N'asɛm yɛ style ɛhɛn style ɛnyɛ basa but ɔne wo te a wonhu sɛ ɔno no asɛ ɔpɛ wo anaasɛ ɔmpɛ wo like biribi a woka kyerɛ no a ɛhɛn bi a ɛhɛn wɔ ne ho. Nti saa na ɔteɛ. Nti anɔpa no mefrɛɛ no na mebisa no sɛ mehu adeɛ bi na saa na wote anaa? Wamma me mmuaeɛ but ɔde reggae nnwom bi na ɛreply me na mehuu sɛ ɛyɛ saa na ne su ne suban no ɛsi teɛ. Ɔna ehuu sɛ afa. Ɛsɛ wo ne no na ɛwɔ hɔ? Mepakyɛw ae. Nti yɛmmra ɛɛm ɛberɛ a wofiri ɛɛ aburokyire hɔ baeɛ no, wobaeɛ no wokɔɔ hɔ anaa wobaeɛ ara na wobaa ha yi? Wokɔɔ fie ansa na wo. Oh mekɔ maba fie koraa kyikyi for sɛnea meka sɛ makɔ baabi bebree no. Na kyerɛ sɛ Ghana ha mmom na wobɛhuu ɛyi Black Power wɔ. Ae ae ae. Me baeɛ no 5 years ni. Ni. Na na dadaada wama anaa na still na na okay ɛno na na wo kyini kyini kyini. Ɛhɛn na menhuu me master like makɔ baabi bebree na baabi baako a mekɔɛ na anka ɛwɔ sɛ mekɔyɛ wei sei no ɔgye atum but akyire no the way na ɔsi yɛ adeɛ no ama me me metwe yɛ nti no. Nti wogyae yɛ? Me ɛɛ the way na ɔkaa sɛ yɛakɔbisa no nneɛma a yɛde bɛba ne wei ɔkyerɛɛ ne nyinaa but afei no sɛ yɛfrɛ no a me ara mɛfrɛ mo ma yɛsɛ na meka kyerɛ sɛ ɛyɛ a nea ɛyɛ me no mepɛ sɛ mehu baabi a m'abrabɔ asi teɛ nti me mentumi ntwɛn sɛ papkɔmfoɔ no bɛfrɛ nti me deɛ mɛfrɛ me master no a manya no no na ɔno na ba ade baako a ɔso ni sɛ sɛ ɛyɛ a mehu sɛ ɔse sɛ wofi fie ba na wotwa wo ti koraa wobɛduru a wo ti no anyi sɛ dɛn koraa na ɔbɛma woayi nti na me kunu nso ɔmpɛ sɛ saa ayi saa accident no bɛba bɛsi nti na ɔretwetwe me sɛ ebi a sɛ yɛba bɛyi me ti no nti no na meka kyerɛ sɛ sɛ mekɔ koraa ne yɛsɛ me meyi sakora sɛnea ɛbɛyɛ a mehu botae ti a me menam wiase a ɛha me because eti nwi deɛ ne nyinaa ɛyɛ me deɛ bi foforɔ bɛ ɛbɛba nti na me push me sɛ mpɛ sɛ mekɔ mekɔ Black Power hɔ nti one day na mefra number na mefrɛ no mefrɛ no na ɔse wowɔ he na mesi o mewɔ Accra ɔse ɛɛ si mpɛ sɛ meyɛ ebisa ɔse daabi na yɛbɛhia wo ankasa na mesi o mesrɛ wo a ɛɛ sikasɛm nti na ɔse maame sɛ wo wopɛ ne yie di abra nti na mente ase because yɛwɔ akwantuo mu wotumi send sika obi tumi yɛ ebisa ma wo. Ɛno no nko ara deɛ ɔse mɛnsend sika bra. Ɔse bra nti meka kyerɛ maame sɛ ee na papa no deɛ ɛna ɔse me mbra na mese nti na menni sika nti metwɛn so saa bɛyɛ sɛ ebia 3 months nti menim sɛ ɔne mi number no anaa mefrɛ no a ɔmfa nti one day na mese mɛuse me maame number afrɛ no na mefrɛ no na meka kyerɛ no sɛ mpanikyɛw me na mmerɛ bi metwɛn na ɔse maame mesi sɛ ade no a wopɛ sɛ wobɛyɛ no ahia wo deɛ a bra ɛna mesi o nti mekɔhyɛɛ dɛm na ade no ɛbɛwura me mu sɛ meka kyerɛ maame sɛ ade kye a mɛtu kwan na ɔfo sɛ agorɔ na medi ampa na ɔbisa me sɛ mewɔ sika ana na mesi menni sika ade bɛsa no mehu baabi sika nti ade kyeeɛ na meka kyerɛ no sɛ mekɔ ɛhɔ na mefrɛ rasta meka kyerɛ no sɛ mepɛ sɛ mekɔ ɛɛ Kumasi na mekɔ papa no na ɔse saa na mesi na me nko a mebaeɛ eti second time nso mebaeɛ no na like ɔbɛbisa me nsɛm nti ɛwɔ sɛ mekɔ m'akyi na mekɔyɛ ahoboa na me na me mmra na the way na asɛm no ɛsi kɔ no na ɛɛ me maame ne papa ma ɔmo si ɔmo sɛ Kumasi no asɛ ɛwa ɛhɛn ɛna yɛn nso yɛ korɔbɔfoɔ. Ɛmu nwa obi de ne kaa nka ɔba abɛgye. Ah, mo nso mo ntɔ mo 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 tribe no ne. Ɛhɛn wei sei no ɛɛ no no ɛbɛyɛ style na meka kyerɛ sɛ me deɛ me mehwehwɛ no ebi wɔ me master mu nti sɛ ɛbɛyɛ a ɔma me nkɔ na me nkɔhwɛ ampa me baeɛ nso so no nsɛm a omi bɛtena ase naa ɛna ɔkaa sɛ adɛn nti na maame adɛn nti na adwuma no mpɛ sɛ ɔbɛyɛ na me sɛ hɛn wei bi na mepɛ sɛ mepɛ sɛ bɛtie me bɛtena ase na na obisa me sɛ adɛn nti na adwuma no mpɛ sɛ wobɛyɛ na me si ɛno nti na maba nti sɛ ne mpo se mentena na yɛfrɛ me busuafoɔ a mɛ mɛtena ase na ɔse o ɔno ɔntumi ngye me. Nti ɔkaa sɛ ɔntumi ngye me no, na ɛyɛ me naa kakra. Nti ɔse ɔntumi ngye me. Woahunu deɛ wopɛ no afei ɔse ɔntumi ngye. Ɔse ɔntumi ngye me na sɛ mepɛ sɛ ɔgye me deɛ a gye sɛ metɔ akokɔ. Mese aane mɛtɔ. Nti mefrɛɛ fie na menni sika. Akokɔ no ɔde yɛ de ɔde yɛ. Ɔde bisa sɛ ebia. Ɔbɛtumi agye wo a. Ɔse ɔno ne fie wontumi mma ne fie ka sɛ worebɛyɛ akɔm wobaeɛ no ara na Wagye wo sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ w'akɔm. Monwiee nteteeɛ no, ɔho, yɛbɛba, ɛnnɛ a yɛdi nkɔmmɔ yi, yɛbɛsan aba abɛdidi ara kɔpem da a ɛmbɔyɛ mo graduation yɛbɛhyɛ mo robe no, mo kyɛ no nyina yɛbɛtwa agu yɛn afidie no so. Na ma memmisa, wonim nsuo koro no? Mepakyɛw ae. Nsuo bɛn? Mepakyɛw, Subin. Subin. Ah, yɛ Kumasi Subin. Ɛɛ, but ebi da yɛ kurom hɔ. Ahaa, ei, ɛne ɛso. Ɛɛ, ɛfiri ɛboɔ so na ɛgu fam. Ɛsane wɔ ɛboɔ so nti yɛn nso yɛ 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 hɔ village no ɛte sɛ aha bepɔ so nti nsuo no sane wɔ fam. Ɛno ara na yɛnom. Owura biara nim ne nkoa. Nsuo no wahunu da? Anaa wanya popoeɛ bi ama wahunu sɛ ampa su bi na wo ni na mekɔm no? Mepakyɛw, ae, da a ɛyɛɛ saa no a subin no, mekɔɔ baabi no ɛkɔsii sɛ subin no, me ne me ba wei a, matɔ nsa akɔ hɔnom nti first day a yɛkɔeɛ na mekɔgyinaa nsuo no ase. Nti mekɔgyina hɔ a mebɔɔ agoo agoo no, ɛhɔ pɛ na apɔtorɔ kɛseɛ bi firi nsuo no mu bɛtɔɔ ɛboɔ no so. Nti ɛna mekaa sɛ yɛba abɛgu nsa ama no. Nti Me deɛ ɛyɛ a meyɛ bi saa, sɛ yɛ sɛ adeɛ bi a ɛbɛdane bi ayɛ bi saa nti bottle no a ɛkita me no, meyi ne ti no to fam sɛ ebia sɛ ketekye no pɛ sɛ yɛne no kasa a, sɛ mede wei no gu hɔ na ɛsoro no kyerɛ kyerɛ soro a na kyerɛ sɛ ebia afa. Sɛ afa, ɛbutu deɛ a na sɛ amfa. Nti mede nsa no ti no na ɛyɛɛ wei si nti ɛkɔɔ soro na mehuu sɛ ɔpɛ sɛ yɛne no. Na ɛhyɛn apa no. Mpakyɛw ahe. Deɛ ɛbɛfa adonko deɛ. Nti mede yii mpaeɛ maa no saa ara na meka kyerɛɛ no sɛ, mahu sɛ ɔno na aka me na sɛ ɛyɛ ampa ampa sɛ ɔno na aka me deɛ a, merekɔ fie. Medu fie a, ansa na ade bɛkye no ɔma mehu no. Meduru fie no, anduru baabiara, afei na ayɛ sɛ m'ani kum asɛ mayɛ mmerɛ na mekɔdaa hɔ. Ɛno nso ɛnyɛ sɛ ebia mada o, bɛyɛ sɛ sɛnea mabrɛ no, ɛhɔ ara meyɛɛ sei na mehuu sɛ asɛ aberanteɛ bi a watwa ne dreadlocks abɛduru ne ha sei, na dɔsɔ bɔ n'ase, na ɔkita ne pea na ɔde n'akyiri n'akyi atwere ɛboɔ no sei na ɔgyina nsuo no mu na wayɛ sei a ɔgyina hɔnom. Ɔde adeɛ bi krɔso ne ha na ɔde krɔso ne ha na ɔgyina hɔnom na mehuu no. Nti nansa na mebisa me bisa sɛ sei na mehuu ɛɛ nipa no na ɛyɛ ɔno anaa na ɔse sɛ ɛɛ ɛyɛ ɔno. Naima, ɛɛ esi ha deɛ wowɔ nteteeɛ mu. Yɛnhyɛ da ne wo nni nkɔmmɔ no bebree ma nkɔwie. Na mmom na maka no, yɛgu so ara fie ha deɛ yɛba ne adeɛ nti yɛbɛdi nkɔmmɔ. Wai, yɛbɛdi nkɔmmɔ. Wei deɛ ma mmisa o, na woayɛ rasta, woatwa so bi na ɛma atwa ho? Pakyɛw ae, ɛna me master so se wontumi nyɛ rasta firi fie mfa mma ha. Ah, gye sɛ wobɛyɛ ne ha. Aha, yo. Mate, ɛneɛ yɛda wo ase sɛ woama yɛn akwanya a yɛn nso yɛne wo akasa. Abusua, Nyansapɔ TV so ni. Ɛɛm, wo din no mpo? Vivian. Vivian. Naa. Naa, ɛno yɛ korobodin. Naa no. Ah, patrɔ. Aha. Abusua Vivian deɛ yɛn nyinaa yɛnim sɛ Vivian deɛ eh, me nuanom bebree, me abusua bebree de Vivian. Na mmom Naa no mmom yɛ korobodin. Na wohwɛ, bankye abɛbɔ nwom. Asɛm bi safo akɔbi asɛm bi pono kyerɛ sɛ Subin deɛ, me koraa wo sɛ mebisa no Subin no, ɔbɔɔ Subin no, na menim sɛ nka yɛyɛ ne yɛn ha deɛ, sɛ Subin no, ɛnyɛ Subin ara din ne sɛ kɛkɛ o, ɛso paa. Baabi atenatena akɔ a koroboni a wɔbɛkɔm Subin, na ɛho sɛ wohunu sɛ Asante ankasa no, nneɛma ɛwɔ mu no, sɛ nti na amanfoɔ ani bere yɛn yi. Subin no yɛ Subin. Ɛna subin no a na ebinom firi sɛ ɛyɛ ɔbaa yɛ ɔbaa no eh, black adi kan aklɛ dada sɛ ɛyɛ bɛrima. Nokorɛ mammɔ no so ankyerɛ eh, eh, Vivian ansa na wɔrekyerɛ mu akyerɛ me. Nanso mebisaa no no, ne narration ne description a ɔde maa yɛ nyinaa kyerɛ bɛrima a wabɔ wayɛ rasta na dɔsɔ bɔ ne mu na afei eh, nneɛma san ne, ne mene mu ha anaasɛ ne koko so ha na okura pea kyerɛ sɛ so bi nyɛ bɛrima sɛdeɛ black kaa yi. Etu deɛ yɛ fufuo yɛtwa nantɔ aboom atɔ nkwan mu te yɛ maa so a na hɛ anum. Eh, nokorɛ ne sɛ Asante yɛ ɔman. Mennim deɛ wobɛyɛ Asante Asante ɛbɛgyigya anaasɛ ɛbɛbutuo. Yɛwura Asantehene. Nyankɔn ɔhene, wo nti na yɛte baabi yi. Kyerɛ sɛ, woama Asantesɛm koraa ayɛ fɛ. Mete hɔ na meka sɛ meyɛ Asanteni a, na m'ani agye na me ho asɛpɛ me. Nokorɛ, ɛnyɛ ɔno nko na ɛwɔ fie ha a ɔregye nteteeɛ. Enti ma yɛmfa ɔno no nkɔmmɔ no nsa ha, na yɛnkɔ nipa foforɔ no nso ha. Ɛnnɛ, yɛne nnipa mmienu na ɛbɛdi nkɔmmɔ na yɛde ho amanneɛ abɛso. Me din de Asonaba Kofi Mensah Abrampa. Twɛn. Kuro a prako nnim sɛbe odwanbubuo bi asi kuro no mu a wɔse wadɔre sra. Mpanyin wɔntena fie mma asɛduamfo. Blani pue firi mantam bɛhe see pee, ɛnyɛ nkwandɛɛwa a na ɛyɛ sotorɔ no. Ansa na odii ase bɛyɛ fitaa na anom akɔdeɛ berɛ nsi amoa wɔtua ne nsam mogya bi mu onim ho bi. Dua n'ani we kraman. Woyɛ sɔfoɔ koraa wonyɛ yie bio. Tɔntɔnte tɔnte yɛnom saa ne yɛfa adwene. Nyansapɔ. Aboa no ntakra na ma no yɛ kɛseɛ, na ntakra bɔne deɛ, fa nyinam kwatere kwa. Ɔdawuroma ntoma yɛ fɛ, ne din de sɛn? Ne din de Obama. Akwadaa w'ano so na sɛ wo tiri mu wɔ sum a, ɛnse bratam. Sɛ fɛmfɛm ne hɔnho hyia a, na mmirika asa. Sɛbe, ka a yɛatwerɛ ne mu Nyame nnae, abu afa so, ɛnyɛ deɛ yɛatwerɛ ne mu Twɛn Nyame.